so obu no kwasia ana ode saa na sabe nyame ato ne nsa frɛ no so far something ma joy ani akwasi na ho ye obade adaroma ye de nyame ase ni se fie ye de nyame ase na de onu aba giga o na ye bia giga asuo ma joy ya de na wisi na ho te sen eyo ye de nyame ase fie ye fie boko de busuafo nyina nso ase ye nim se mu nyina so mu tie mo so mo ho ye papa nana Mr. Kedu Kedu gas oven ase daman pa na de abapa na ye Kedu de se obi anim no cha na oti ya wo nko ene nam niema bi so nipa de ntimi nkamfo ye nyina ngosi but ade bi abaye ne wo wiase bia no obeja na sase so a na yem se no nso so nyame frɛ e maakew ana mo a wo be ko he but me papa no so ye fufu ye kokko me ho no na me call no hono na nakola akro wo hono na sedie omudigi ya wa eto no adan kwa wa nto ama me ode acha me ntoma e bo wo mienu a meche se meye metimi dia no bibia o se fakọ oni na yi ya me nto nshabo so enwu ni sika so na entre te se opomu anwea amen ade amedija no ano na se be yi jamo Kedu gas oven so am bo like say no ha so kwa bo so de no I told no so no factory say no we bi obedidi mi wura mu o hwa nkola egu wa wo mo ye adwuma when nka yesa aban no okoso na sene na bofo ye bi so do ye fo no no asoso ya sene na ke ye ko na mo so de o se atwa no aban no asa abeji esika aban no so wa sene se mo nye de so na de mi to na obi ba medra me no se mi yibi ma no aban so wa sene na de wa kom ne nkoso na de enyanka yi ni nyina ye yo nana ya bi ne ete nka na ye ni nkobo kakra na de akoye me ne wo na ye nyina ye nim se yenua dada kokudua na dodo a friend dada KD na busua nyina ye mamo hyeden monka France so na asem bi safo ne hina asem bi pono asem bi ma ya asem bi ne na ye bi ekire se dada kokudua a tabi wanya ne ba bi kui kwagu wode ne ka friend kokudua dada KD nana ya bi therefore nana wo ye obi a wokom de na dwumtini e be de wo kama na yi asem no me bra asem edwutwa so fisa na no ababa wa bi abeye me interview na me se wo mo di matam nyina adwene no enye dwuma ada na Ghana ha so be kan sasayi amko me bi na asem YouTube ko bi na friends na obi so obi wu ayen kan na kira asem hwa na bia friend na tawia o se ade bia abeye na asase so abiara se nguna mu na akwagira na abu nwa na dua kasa awa obebu ho akonta na Ghana fo na kasa na wo munnim se obi me se akwa bi ewo ye bro no so pa wotwa nkrofo kwadu obunkro me amgira ho me ntimi nkamfo me ho se na mpacho mu amohwe Facebook no me pamcho na abanti a kana teme we ya me wo fa ba nyu obi oni me pacho dara kwakudia na dawo screen so Facebook obetima akohwe na na ye bi papa we asem na ye kan na enti akwa no na de kwaba ya na se ono de se kedi ni de menini ni asem na obi anya emfato ho de fatu afa bo ontoma no enti akwa no se wawu ona eka osu akwa no osu wawu no we area mu ho obi o mu ho no osu wawu enti ampani ampa ye hu ya ne se osofo obi aba na wo di adanse kron ede ma no etu no ho ana wo fa ne etra no e friend ya abodua o sorry no say eh na anu ya na me ne kwa afija ase court okotwa nkwadu a one me hwe mazo me kwadu se okotwa ya me ne kwa edi ntina wo begina ha abekamfo no mimi ni no eche wo a wo kasam mo fa mo asam ko o se wa no kasa twobo ni efa efuro no na yekosia no na we asam no omotete ame me break se minya aka na no me dwe ho kakra bi yesi YouTube omudi matam papa na wa wodi matam no ni me no ne bo metukudi chese Ghana ha yempa no kuro na na hwe ade bia obaye na asase su abia no se wo ye sofo na wo ya wadwuma hwe so na ye se wo ye komfo na ya enfanke kamu ma asam no ese o ma fra me akire se me nkasa bi
Mse me nkasa. Enya ba ha nso de ha na ye ofie no. Mse me nkasa. Fie na mu ye pemu bi atie. Eti kame de so betimi bi apa ayi kwame apia. Kwame apia no. Do boy ye kodi bronya no. Chechi kwame apia. Pene number ne bu san kakra bi. Mse me nkasa bi. Sa. Yeah. Da bi chiem kakra ne che wo de abeka ne ye de kobusam se de wo ka ne ye nte de aba. So no kwame apia no ni ma. Chechi kwame apia ni mu. Ba ne se na dada kokudua dada kedi kade na ye bi komfo. Na asem bia wo mse me twitwa so na asem ne nyina ye bo no tofa ne se. Ni ma mi wu no beji hotels. Hotel Queen's Park. O ka chem se menye mpusu so am ye no kwa na me ye. Hotel dan ni nyina na. Ba bia. Dan ni nyina. Ni nua kramo mu nyina ba ho. No sama ye mpusu. Ebi a wantwia. Mpusu ni sika no wantwia na. Bia no hotel no wantwia. Ebi bia. Eno na obi ba ya me ye interview wa. Wo mo aye tiri adwene no enya adwuma no sa de na maka no kore. It is so be you are no went to me san no kra me ka me nyankopon e na akoto ne kukum YouTube asam no wo ho na manfo di batam na bi so ka bi maame but me bra no wo broach asam nkasa wase me nya interview ni yi so we de nya interview ni ye so ha de ye ofie so ba na no ba ye bi asam ba ha na wo kan bi nti yeso ya te wasem ana yeso ye bi sabi nti nya wo na wo be kan wasem ye ya te wo nsem ni bi wano de ya me wo fa ba nya nche mi ano de stika no e betwa me ade nti no so won tua oh ena me cha sa mi ano de stika no betwa me because almost enkrofo gira la no sa me nkasa but so pasem no nchire mu a me se ko doko boy e bedi bronya no ko busa because case no me di to nanim so I me di to nanim ti so no bedi trade a afa na asem no be pie next can you say sika no 50 million ba ko na 50 million no dey den 100 million ba ko empusu no 50 million empusu me chese na ne wase mo se me nkasa me pa cho from the brown na ka chance yes no fa catch ko apia number ma na for ye bi na ase asem bi si ni fie ho odi to nanim na no kro wo ne bai me sa frɛ no e ka che so wo to metwi a me se da bi o NCRIFM. But can house over cano crowd, Ubenya Tam. I didn't know more attack or so, although what would come on to I say, me chatro, and then the papa massam, dear media, me, yes, I didn't be that. No mono, media, me cano cre, then the patami. Me, my journal. And I may madame, a vampire say, when your mammy home, me papa, no, some no mammy chatro, I will make a tramasso. No, couldn't be dear. Na me kotra ma yi mu a de oyare no betimi aboa no na nsuo so aye de ohia na ma no me madwene no so ate na Ghana ha no so obi aye obi bi na baba betra radio so aka no kra wonya tamfo bebre but ba sam we de wonya ba akra bo so me de be court because onimu ada oba ye obese ma yi no me bo na mane se ni nua be ma ne do se no aye me na na on frɛ no onu amu nka nkyɛnse koku de meka na wo hu sa na no asem ne nyewu ono wa ye proud nkwasa so be ka kire wo hwan koku say ya me so oni me ne so wa ne me eti ono no asem ne ntina wo mo se me ntwitwa so no cause the adro na ye se me twa so na ebia na bibia akwate ahomam e ho na de me be ba na wo so obi address na mo kuntan anye wo nyina na ye gentle. But me wa me wono minim nipa minim ahumọ bro minim do ya hantan minim de wan kasa minim do omene asem ati nipa nyanka nka so be ye de gya na ano no enti se de ken asem ne bai no wo ka che ni nua ba so onko kan che ni nua na so mfa nkoto buso pe ni de ya me ya no kra ne sanana eka mo ye na watwura mo be ye yie no kra no baba na kamatika ne bi ofura no sa kwa na da hotel foforo kon aye ekotwe sika meba oje wo hotel no be 100 million no dan ni nyina sika na wantwia no no wan fa ma metua aye time no so ye no wa ma ho bio wa ma je hotel ni bio kwaji be foforo ana kwame apia ya me ibo ni den wo ye ma dance ni almost there be ye de be kwakoda na na ye bi wo eti ono no wo mo kakra no kro mutime bu ama me na nya ada no 22 million me kwa wo no metra kasa asma ama me ne ka no onim hu bi
ɛne ɛba yɛ nyina nka yɛde nhyrampo bɛba adentina 1 week time obeje wo ho ma oye mpusuo di ma no na aye da na kasa nipa dom kra ne ade be ɛnam sɛ men kasa na wo so onye no wo ho no saa apia no kai so ko no gyina radio za so ameka wonim ho hwe na meboa fa okay meba mame ne kachi kwa apia eni nkomo kachi kwa apia ye obi a minim ne free ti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  na menini nua na kwa asɔre won kran enya asɛm keto mpa jo sɛ won saka Onsaka number no. Okay. Ti yene no yesi omunyanya no. Yene no betwetwe nkomo. Because na then all this way nyina wote ase wanka ho asem. Oh say ye huhu ti no na mewo ho interview bi ba ya me ye kakra. The one now on na sumye so wo kan kwase asem se so bi wu a ye nkene chas. Na nipa ne ya de papa. Enti yam na baso. Yeso abrante we nyame be hira no oboa nipa ne ababa wa bia wu asaman na watwe de ono kra na serve ma nkrofo ma wawu ono asama obia ansa guniti be se men kasa kwese be ye interview no be wi owi afa no ma bia phone la no se ne papa ma ne ba me ma obi aso nkasa mo anya ma busua ne wo ho me pe esasem no afiri sa papa nanu bisa na no owu me busa o ka cha sa de won fa ma nam so de amami anka me mpa number na awase na den tin ase uska we ubeka say na ye bi die siska we nyi ska bia na den na won twa na mo na me to hotel num because am kra no kra friend na odidi o mo atam ti so be na be ya adwa no adidi na tan obefa ne bag akọ ti brebra ma afa na ne ye kri ni wa mi bebi ensem bebre but me pra se men kasa awon akwaye kutwa bi abedame okay jina so kakra bam na ye bi na me ne mia me nua panyin ye nana brekope a wa bi FM obreku be friend kache FM me na me ne no fa ase so Eric and sa kwa so service messengers e wala pass kache yeah ana ma dwe me dey ho ye de me dey fine Ebeye kakrakra na obensi na Eric Chino sa abre mu na wai bensi ni nyina da men kokrafo sa bensi na nya de kitro ai yo na we de anwumre da ase pa say e fro waje so we de akra yenim se nka odwojo ho na nso so bibia kwoti bayira ho bam ntina ese e ba ho ye ni nana ya bi ewo efie ha edi nkomo konfo ye bi agona saman na ode atudwa se ni sika kodi baabi wa pra ne nsanka nempo se nipa no wakaka no wanya nipa na firim kura still se sika no de etse kwase ebe obi abam obeje ni sika mepacho wonim se ye nua ba ma sabe nyame ato ne nsa afre no dada kokokudua na dada kedi na ordinana ye bi ka yo wasi pechia Ghana man something I didn't try not careful I mean con me ana nana e bi na semba onim de we am person na my disappointed kakra we are hoki and rab who video so be na ya percent na find channel KD KD papa according to your no any you know and she said kewu na kewu achi even say ya no kresa afano this is not a time I was there and I be the baba be do an answer to me interview you know we are disappointed Sabi no we are comfort is all him ntino ya regarded na sabi we see that sabi money mu a ke die twa na aku no you me kai se akoye ke di maame na awotwe akoda control ye bi hotel eye ma ho a yani akoda I think say ke di exit down there 5
anaasɛ visa ɛna bana ne yɛ bi kwa na yɛ mpusuo mu ayɛ paid man ne yɛ mpusuo mu ayɛ nti yɛwi adeɛ kye a yɛfiri hɔ ɛna na ne yɛ bi ɛsikɛdi ɛmfa ne balance sɛ bibi ma no ɔnsɛ nnua ne nnua asɛm nti na ɔmo goro ɔmo sere na kɛdi si wɔ sika I quite remember make my friend lady baako your friend no I think a fear Dubai ɛna na wɔ nso wɔ hɔ Frank Mensa pose yɛ kɛdi kan yɛ ne sɛ na 15 million yɛ sika